Yeah, mema good morning, and anopai. I am midnane Bernard Asante. Oniano pay me pesa minudin komobi. How be da so amane bi abeto so. Waya ya wunya boafo. Ni ane wani da ne so senka obetima boa wa abrabom. Ususu ase ne kire no. Are you disappointed? Asena abu wabam. Enti ama wabamu abu oje wo ho a enje. Nsɛm bi ne to na woni sɛ wabusuafoɔ bɛboa wayiwa firi saa haw nom ɛnam sɛ haw ne ba wo so na abusua ne twen ne ho efre wo nkyɛne enti ama wadwene ayɛ wo sɛ wabrabɔ aka akyi mekasa kyerɛ wo ɛna no pai sɛ yiwa ni firi nipa desene so ɛmfa wani nto nipa so na nipa bedi wo hwamɔ ma wani na awurade nyankopɔn bɔ soro ne asase ne so na awurade nyankopɔn ne betima boa wo hwɛ ilala de nadwene ma Samson na Samson kan ne secret kyerɛ no na ni ba ne ho so na aye de disappointed hwane ne ma enti aware betima abayo disappointed hwane ne ma eso brewo abrabom eso ne maame a oye Rebecca na ma eso ebeso fawo abrabom enti sana o maame betima a disappointed David ba sorry tia ne papa enti oba betima yo disappointed sikani bi ahye obo enti wo were nyina akoto no so ade abɛkye ne saa sikani no odampa so ayaka ne nsa gunabo na how bona o hye wunti a wantima nya bibibia no na saa bo hye no ayo failure se woda ne awurade nyankopɔn a how na ebe wo so no ebe furo so mekasa kyerɛ wo sɛ emfa wani nto nipa so emfa wo re enhye nipa mu ade biara wo ye ne tene wo ho na ye na brabe ye nkunindefo efisa nia eba wo so no amane bi ba wo so na woni nse nipa wo ne nampa wo ne ye ho na ba ko koba na satama wunya nya asem no na woni nse odo wo susu wasem kire no ore ne bu wabam nti ama wabam nyina abu woni ani daso ba bia na se wo be na awurade be ma wani daso ni awubedi ayedene wotonade ayento enti waba mu abu se ye nkyene ne woto na awurade oni hwammo dakoro no a wode nkyene na akọ no aka wo nkyene ba akopene awurade be ma bi abeto na wode adidi se ya asota awurade be ma sukoma dibi na aba beto nsuo no na wode adidi onua ye de yewre ahye nipa desane mu ye de ye ho up to nipa so amada bia nipa adi hwammo hwɛ abusua dɔw asɛm nto no yɛ frɛ wo no di nkɔmɔ asɛm maaye no woni sɛ wo abusua sɛ wanyere wo ho a asɛm bi bɛto abusua ne bɛsana abrengo ba awurade nyankopɔn and disappointing nipa ɛwɔ abrabom onua mfa wo ho nhyɛ nipa mu bebree fa wo reg na hyɛ awurade mu hawo na aba wo so a ama waba ma abu no mekasa kyerɛ wo sɛ pem na kɔwanim David amani hunu efre ne maame ne papa ede ne koto sere so na ona sɛ David ni ma awurade nti no awurade yi Samuel na onin David ma ne bɛboa Samuel David ne kofie saa na obuafo bɛba Yosef nuanom ema Yosef ko nya problem Yosef mre nyina ko ye waste ɛwɔ prison na bredi duruye no awurade kae no ema waba mumu ne ato hawa aba so no mawaba mumu amane bi akyekyere wo dwo ho a wonje wo da wo na ato adwenwene awurade nyankopɔn bɛgye wo afrem adamfo na wo ni susu asɛ ne ho no abusua na wo kɔka kyerɛ be no ɔmo wia na asena bɔ kutu na ɔmo serewo sɛ obɔne na ayɛ wo saa